ko akatabanso abanyoko NDC wonom akachi se wo bubu sise ye do Nyankopon ya dom anka memende ya wo ba beto aba wo ene se opagiri ba kwa opesi ogina e pray franka to need the bread no e de akwadan court se wonhwe na wontwe da do enko animu na Adom Kasee ne trefo de ma akatabanso abanyoko NDC atwetwe nkomo eye fi ave courted wo chese omudi ne ma hudu obegu akwa mahwekunu se Nyankopon ya dom a memenda e beba so pepepe Democratic Congress amanyokio adenkrata ababeto montene so a wo kire mu se emfa ho se nipa ba ko a wo press obenya akwanya ababedi amanyokio nanim atwe amanyokio na se akogina asɛmdi bia no wonam sankrata yeso pese wode to wonom amanyokio atitaifo nyina anim se wonom efa emrakwan ahoduo nyina so se de beya obetumi abokwan ato honom na aboa ama Kotoni mabosome de tosudu miensa memene de da yanimu yi watimi ato wonom aba se de wahyehye no no onam nkrata so e de to amanyoko achitaifo ene Ghanafo nyina anim se wonka wonkoma ento wonyam esan se amanyoko no enam wonom emra animfo so eye nhyehyɛ nyina se be ya saa hawo ya aba beto ho no obitumi asoso ano so manfo beka yi a Dr. Kwabnadofo ya waka enipa miensa wo prese obenya akwanya edi amanyoko nanimu no na na obnada wo de nkrata ekodan asɛmdi bia se wonom primaries a wo ba beye no wonfa wonsa ento so nanumu na wo kyeremu nkrata yi mu se oforisu obosome da ne to so aduonu afempinu ene aduonu miensa yi mu no wonom ade full delegate list ema presidential candidates yi nyina se de wonom emra ekire asabe no de tudo wonom guidelines mu se primary documents no enche wode no so ebema presidential candidates ne sense wonom de wagidi ye pa se saa hawi a ababeto honom animanimu ya no wonom ebeyen hyehye a enche kora obi saa hawo no afiri honom se be ya enhyehye a waye se memenenda wobeto aba no obetumi akoso saa wonom pene se amanyoko manyina ebedwene amanyoko ne ho kane esan se Ghanafo nyina ani da kwan se opanima abosome ye to sonson afempinu ane aduonu nan mu no endi se amanyoko ne betimi adi nkunim na ho kire wo man mu no watumi ababeyi afiri honom nkrata yi fifi ave kwete ya we twotwofo ma NDC amanyoko no ena ne nsa ehyase